Absia for makwa ba eba Waa Hwe eso ene fiada haya Adum TV sene de be no fiada do e betena se bonkomo ma hu de ekone de benyina ene me maame bi ene be nkomo menim se onim no yenyina me saketekete amenyini efie me nana mu nyina na nwoma no moto ya me de enyini enti ene me kra me hu ni mayedin mamoto sanse me hu me star me hu ni di nyine ye enti metia nyina me hu pose che enso adwuma nti ase aseda kese enkoma DBS for omuna de bia omo so ase me de dwuma de ebrel so pose o si dan na se nchensen ne blocks ne sa ne man na ohia de a Mr. Ko DBS na omo bebre on ma betimi de ama na bibia akoye de ama the Vita School Complex enso e wa tonso fe ase oba kitwa fa ne ko from crèche to JSS on be chena de amene nyina be panyimpa na dachi bi ono so atimi abe adwuma e de abehwe afi nso Suzy Heba for enso esomase dindin omo de sibi soap airtime achi kese pa oberro mpabo na ho sent bi aba ho da bi enye kra Mr. Kofa bi nefa yo na ho wo de yo na ho 10 minutes over repe ho na ba bia aye kama omo sa de men and women capsules abadwa so ema enom ema esese omo ahemfie mema nso enom ema ye omo adwuma omo motimi ye adwuma pa enti Mr. Kwaje bi nefa ye on ho ye metwa me ho aba me ba me don command beto so Mama Esther ene menene ebedi nkomo no pacho Mama Esther eno an nyina yeso nyina eno an enima odi ankasa de say Mama Esther na ye odi an wo register man na say odi ankasa wo me di ankasa de adwoa pokua okay ana say maamefo ne de mta from adwoa badu okay on satetefo no wo na utimi wo akoduru du a obasi obi ahunu say wo du ani du ba ko adwoa badu ba di am papa de to me di pokua okay aha na di school de de frame ana say register mu e won de ye start opoku na ware aye no estaboachi dua okay ti me di ne bebrebe no okay nti na Mama Esther no eba ye Mama Esther no de o me ye Pentecost emeko pani okay na wo ye oba pani wa asori mu a wo ye na ema nipa ni nyina enti obi e fra Mama Esther Mama Esther no me de dwumo ba abantenya afe na atisire de sen o de Esther poku ana Esther boachi dua wa mre wantimi mo enam se yemfa ne simple Mama Esther ne de abrewa o akokoro akwala o pani obi atimi bo enti na ma Mama Esther yeah obusia ene Mama Esther cheche ni din mama obi ehun de enti Mama Esther ne bai na pacho oda so tonyom no ana sisi ayi de onyom na wo ho na ne yemo aw nyankopɔ nti me da so to na me gitum se meto so ache okay meto ache fi se nyame asem da so Bible mu ne de na che se ensem no entwamu da enti se me di na chi di asem no nyina ye me de a enti bire bia metimi de bia to dwom nti meto dwom na me da so to okay nano na me namfo bi di nkomo na ye ka nyamesom ne enwoma e wo ho sisi ai na ba ko ka se tete no na ye tonwom ema oto no ma otimi ka se enwom nyamenwom ne enwom ne ye mpa ye evra otinwom na etimi kanya osunsum unti bibia asa se wonwom ne timi je bibia asa yo minim sa adwomto de tumi di dwomto achi e nam dwomto so na dwui Jericho afasuo adwomo se to dwomo wo boni nimpo a wonwo to anigi adwom ne fa nkwa ho san tiem wa wonchim mma na oni biempo se wo to dwom na wo ma betimi adoso asene ne a wo wokunu na se bia ebibu adwom aten se tete no de na wo te dwom a na wo ho e wo so na ba wo honhom de metimi aka se nyame asem bia dwom bia nyame asem wo mu bia na nya de atumi e wo mu ni be frim okay wa wutie no so asa wo de wadwene si adwom no so okay nyame sam kra asofo eken se wa ma wadwene ankoso a emfaso a wadwom no mu wunya saa na adwom na obi di aba no esa wa akra wutie no wadwene ne namwa ne ade wi a na afa obu adwom na ten adwom we ne tumi bia nim ne ade bia woto obo ase a da bia mekase enuanom am ye fa ne se wo tu wi ase dwom ikura no wunya won ho abotere na wutie adwom no mu nsem a abrabo mu niam e de bobra nyina wa dwom no ba to duru honom na hu nse nipa kro no waye ni ti rasta no waye he na ase he munyi sa adwom no mfiri so
enya dwom papa udi kan ye wadwene se dwom ne nya wunya mfaso wom na wogidi obi ade ba no a na wusom yi a ne ati bia bibia nyame ema nipa ne ye dwom tuni ne mfaso bi wom a wobenya enti ya ye momode se ebeyi no efri ho ewo mu sese ye bibia wo honhom mu ehye nyame dia ne onyam de na mom ye ya ye bua ho aten no nso ya ye mfa nyame adwene emua ade no ho aten ne be ye amen. Okay. Asma okay na atwema adwen se bibi so na no me hu video bi na wo asori dem a otu mafo o de yokonfo kwa da enwom na etufo nti asam na wabisa me yo uko social media YouTube ni ade adugbo nsankrofo de ato Mama Esther to kwa da adwom Mama Esther to kwa da adwom ne nipa ahwe bebre pa se no mu nsima jai gospel na to na me wo mu ko tie nsem na wo nam so nipa cross wa anya ne sanka nkonkohwe eyi wo mu nwanwa kura se oye Kristo ni no atokwa da adwum nam siti asam na ewo mu no tie nsam no nipa no won pese wo twempena won pese wo bo adwaman na sem nyina ne se adwum na wo to se meyire ni mempena ni hwan na menwa no ahu eni ma papa nka nyame pene meyire no de ne so ene na wo nyame anim ene na nyame nsa wom nanso so niema mehia wo meyire ne ho no menya no mempena yi de me ko hell twan nanso so eniema bi nso otwe me fi se mani na me de hwe enti nka yetie sa adwom no ni etie mu nsam se wose meyire nka mepo asem niema a wo ye nyina ese ni sei nanso so weni niema a ma mempe no a ene ye fa ya kamsa ya adwene nti nam se adwene a yedi tie asem no ansa na judgment na ba nanu na ehia wodi kan ya wadwene se enye bibi ewo mu bi enye ma ba wosi wadwene pise bibi wo mu eye a wo pay attention a obetimi anya ade kodie na ewo mu na wafa ya na mpacho onyom no wa na otwe na se obi na twem so wadi mechi wo menkwala abremu a wona nanum nyina wo nkwala abremu wona nanum nyina ma ye interview ahodo me se obi an tworo odwom ma me da ena me anso me ntena sese me tworo odwom me hyeda na emum me nya me dwom wo me mpaibo mu ena afa se nyame nipa bi e ka nyame sem a me mama dwene di nipa na chi wo de wo ka bi se why say bre no research a wo de ade na bre mi ntia se me nso me tena se na metie wutie a asempo bi wo mu a ebetimi apem ebe se bi ebe kasa akire wa nkasa beba se ebe ye afutuo bi abekasa oh menua ya asem ya tu ni de ho asem pa na papa yi ka na wadwene di akire na no nyame betimi afa so de afutuo bebre nti na me fa so atu menua no madwom tofo krafo se ye mfa ye ho to songwriters no nko aso na emom ye ntena se ye nso ye bibi bebe wiase se ye pe bibi aka de se ye pe bibi sua na ye pe bibi tie na enumu no na ye nso bibi betimi afa ye mu a ebeba nti nyame nti me nyame dwom no wo ekwan sonko so anya obi na twro anasa me ana metena se me twro okay the nti a me bisa sa question no se me nim se onyum bebre enkofo bebre de ye omoto no se akutia me nim matena efitwehia compound house abusuan fie ni ade obonsa asem bia si na ade beche we sori na opra na wasonyo mu meja eje akasa na omode tosa nti na me say bia o she that trese enyum asem bi si a enyum ametuni obi no okun se bia oti abusuan fie bi na obi no okun ye na oto ha na enyum be si utim se nipa we pa de ode ayemi meja be kasa me na se sei nti na me bisa asa question no se nipa bi a woti asem no odi kan ni nyame asem a ofe asem ne se nyame asem onfa ne se honam fam asem okay se okenkan odi fa Isaiah nwoma no eti aduanan ba ko nchichemu du a obi osi nsuro na me no na wo ho okenkan Isaiah nwoma na so so che aduonum miensa Isaiah 53 verse 17 na okenkan no se akodie biara obotia wo na renye yie tetreme biara be soro wa etia wo atemu mu no wo bebu no fo we ni awurade nko agapade ne won trene a efri no asafo awurade no mu asem enti sa meto se akodie biara a watamfo botia me awurade ne asem ne se o ma ne nye yie tetreme biara be soro etia me no wo bebu no fo a we ni awurade nko agapade ye magapade enti se minim se bibi e ko atia me a memu no metimi akasa awurade wo kasa akodie a e botia me wo ma ne nye yie tetreme be soro etia me ne mebu no fo
we ni ajapade a wo de ama me ntimi nsuro ne ebeko atia me eno no metimi abosa ampaye na to dwom ne wo mimu and writing at the right time and yes writing at the wrong time because so when obi kasa na bre na waya obi a bibi atia ho na ukoyi quotation na the way obeye wanim me a meto dwom bi a metimi ato me koma focus si akudie botia me no mani nye yeda me jaje nso si tetra me betia me no wampinio me dance ni akasa me loya akasa every corner so obi betimi afa praye me koma focus say akudie botia me wa mani nye yeda me jaje nso si dia wo be yo ho no ene na kira asem no me ba wo betimi aka no na me ba ni nyina spelling ni ye pe back to ni na betre pe ya wo de ku agutia nti ya adwini nyame asem mfa nanti nyame ekwan so enwini mfa nkobone ekwan so mpo Bible na me yeti asese ye no ne a otan ye mpo na yenye wona a wochiri ye yie enti sa wo de akodie ni bekura wa wonsem a awie ye ni nkuguo na ubedi bra na Israel fo no Pharaoh di woni na Awurade se Mose nkancho se wonye kom na me Awurade meko ama wankasa mo nsore na mo no wo mo nkunum nyina ha na enum nyina ha enti akon bi a ye ko no honam fam no na wie ye nkuguo ti me stress se na wo bi adwunu mo na me nyo na wo kan kura nkam ti bi ache paa o se wo dwom no ya na binum de bo akuti etwa mo ache wo hu sa me dwum gina nyame asem so no afi sa adwunu na firi wi ase ma afi wo mo hwe de Bible ne de soma me na me ka no enti se wo hu no obi sa wo se nya sa nti na me to no why ana abusa for me straw se Mama Esther nwom no asem bi esi na wa ye wadwen se wo de bi kobo obi akuti a enya no nti na to ye fa bom paye sisi ai unyini ena ya bompaye se obetena ho ache na enwuma nyame da bia odi mayen na ye de bompaye di sufre nyame no oda so edo amaye da bia se dachi bi ye kase Mama Esther eden na opese wugja ema nchiba na omo ye bowdin Mama Esther na se dachi bu ni honoma aye legacy si honom se Mama Esther bi bae na no otunum na sei ena oba oye yo empanimfo bu bese katrema empro ana tatrema empro ensam hodo Awurade na meso dia ba wiase no minim se ebetena ho fi se nyame asem ne te ho de adwom ne betena ho eni eba ma etoda wo ho asem afri wiase ne se de wa obesi abo obra woti ase kura wanum asem betimi atwam fisa woni ye bi betimi amanipa mpe wade no edabu ho obi betimi aton aduane aye no aye ton ba de server no ho sitie eni ba bi a wo no kra ma obi ka se onto eni obi so betimi aton fula kra so de we obeye ade na egumu no ho enchanse obe yamade no wo mu ho ani kanti no enkrofo atimi tena se ye twen se fula wura ifi se enwote enti de ba ma atena ho ni se edimpa a mebo Awurade mpa se obeboa me ame ho ma asem na ne de meni ho mpo a edwom no bekoso atena ho aye emfaso amanchirima na se bia me ka se me ba bi kura di machi ehunu dwom to bitumi se me bayi ne ede me wadwom bebre me de agu ho ama no me be kwa awie ye na nsamani amadie no e kama wonto atoaso me ba ne to akura ne ede ne asiwei ne nana no oto dwom kura ama no ma kura nam soro a wo ba fom wo de adwom to no wo mu fie no wo abrabo a na enye ehweyi ntimi nkaso waje ajapade amanchirima bi se ajapade no wase no aye se ajapade ankrata ne hu obi atimi fa me pa cho wote ase enti de mi gya amanchirima no me fi se meni ho ebeboa ne se nyamesuro eno ne ade wose nipa biara wo suro Awurade no obekere no kwan a won fa so ena nyansa hunu mfiti ase ne yehu asuro enti se mi gya nyamesuro na me kire me nyamesuro a ebi mpa omo baba abaye ne a esere me de anya me de ne no oba be anu ho an obe tafre da bi onse na nsensa ase etototo ye ma hokro wie school area na asase ne da no kro mfa ho wotu asa me baba ma no nsesi anam se me wa asase wo mi kuro mu to ho ba bia meka se me pe tutu kwa school ba nti wo fa ho a ba bia betra kwa ye mi kuro mu to me mbra me nka kuro na to aso no na hofu abedwa nya ho no ani hwe na emom hwe se me ma me ye dan wo bro no we so ame da chi me so meto aso akomanim ti me mpa ebo ne se Awurade ma machifo wona di machi me manyina nsuro nyame
na Awurade na abɛkyerɛ kwan a wɔmfa so na emom ni ameyɛyɛ no ɛne di mpa bi a megyae na ne so bebiebie kwan ama ne wo wo mu no so wɔn so de atimi akɔ na say minya nti ene say me no be interview no me hyeda ko internet so sen ka me kɔhwɛ enema nkofo atwetwe afa ho etoda obekwa obi won ma bekwa kɔ check na wayese waye nsam no waye but me hu bibia sa se Mama Esther de me hu ane Mama Esther nwumwe Mama Esther 824 ha Mama Esther niwe oye big star obia oni mu bia ni mu se ode stardom no se nipa bebre ni mu ofa ha ye ni mu ye bojo so we mama mpacho mpese me no twa picture na we no twa enkofo pese mba won chen sen na wo dia no si ye na e ma ene obi ntimi ntan bi nka se Mama Esther maybe by akoye nsamono we okoye we aya tra to han ma na se ye o ye ne sen Paul say mitumi ade nyina ye wo Kristo a o hye meden no mitumi ade nyina ye wo Kristo a o hye meden se nipa timi ye bibi papa enye ono na hoden ene ode ye na ye Nyankopon ene ma wa hoden ene Nyankopon sunsun konkon de ahye mu no se na honhum ni no de obu ade nyina ho aten no no de obi mu naten se me di kan si ma dwene pisa ade biara me ye no Yesu kan ne saa na me ye nipa wo wie ya semfom so obi betimi abana eni da honfom so emposamfom so obi tumi mpofiri mu a ese sunsun konkon atimi mu ni yi maten na me hunu sa ade we ni ade we kasa we ya me kan ye we ya me ye enye efiri na ekọ mintimi nye sa ade ni bio afa me ye nwoma ye kenkan me eno ya ade ehia na etoso bio no da bia ya me ta kasa se nya me hu mobo no obo wura abusua bi mu ba be yiw ni etimi kasa we wa ye star enipa ne pagya wo kọ suru ma enipa foforo hu wo se enipa na atwe oba fa mo enipa na no mo ani hwe suru ni nyina si wo mo atira se ba fo mo se si a Mama Esther obi di wo ye program wo kwa de we obeserve o kra efe dodo nyame amfa fie na wa wudi nsamone kakra ne ye yi wo firi ho a wo toto kokko na wo ton a maame ne suma ne ba me na koto kokko se ko sister bi a na wo to dwom no a wodi waye ade we na nan se won to dwom bio no wo toto kokko wa ha enso obeka afa ho ansa wodi ba describe no akra ya wo ne ne sukra ba beto onka se ko sister Esther na Mama Esther na toto kokko onka Mama Esther ya na toto kokko obo dwum ya akire yesu okoye we se na akra ne se bi hunu ni pakro wonka no de asoso pa enti se bi free sa wodum ya se a enya kokko na me kototon no ni asem no na de ombeka ka ho ansa enti nipa na omoto a wodwum pagya a wokọ soro ma obeye star no wo na wo sa na omoti asase so enti wa wintimi nto na wa wintimi ntie na wa wintimi nsa na wo na bebo wa winti no ese wudi anamon a ebe fata Kristo na se wo mo panyame ehu na wo hwe wo mu a ene wodwom to na watimi adi wachi aba Kristo enti ya ahweyi kase ma me se nyame na me pagya me hu dina ho na ma ye me ho de me pe eno ane me botaye say yen so yemu bi afi na ye ba no ye de be ye futu isan say se na okan na nipa ene pagya nipa ye ma osu kodru ba bi na obe ma ho so be ye niema enfata ombetwe omho boko na wasa aba edum to na esa abato no odi wati sa o se next 4 years ube hu say yen ya ne kokromoti power de o ma ya wa no nti ye nuanu adum to fo nya ye nyintum se de president bi ba ye nipa na de ni si so na time or this som no e be drop so advertising no na enipa sa atoma no no kura na wo 2 times na etwa mu no mpo no ohwehwe ne ho niema e be so otimi se ye kwan ye nkane ye we se ye nipa be sa agi atum ye nso aye to dwom no eniema a ye de ba chi nipa ama da bia won kuma di ye chi ye na brabo papa yesu ene ye ban ene ye be ma adofo akoso adi ye chi bisa want to aso no nkwara bi ba wom kra ho de wom de ba to dwom no enye ketwa o ka sa anhwe a ye nyini kode na mde beja nchiri ma tese wa waje atum se ma pension me ho a mo kra mo be pension me mo be pension me go bedru ba bi ne de metal poster so kra ga se ma mi so ntana se kan Esther o me ko na kra ata na me drive na se me ye mistake kakra bi a driver ni so se ma me ye metwi we wo mo me ntwimu na wanyini wo da so twi na me bra me kan bi da ben
minchi kakra edu baby a wa be free kwan ni mu ma nkwala na ba enti sa nkwala yi bayi na wan so kakra se nka odidi ho nkopem we 80 years no so se no kwan ni mu di a jai ya tiasi kura sa copyright law na enya adwuma ubeti na branch bi di ahoden mi danse ni akansa na se bra tworo wo de ne to panimu me da so wo hode ya wudi koto we su nya wo me kan nyina me di tietia mo amototo otu ya adwum no esa mo bo ayen so mo didi wo YouTube ye nim ni akoso bi na mo di gusu afiza me twense kan wo obi anka abeto me dwom nti wanga sa tworo wo de na wo susu a emom ya amoto ne sa so ma ya popular de ye monto ba mun susu amoto amonka sa ye onyum amonka na obi an se eno so me mie kwa hule sa muntu ade no meti ase monto mo bo kakra na pa we de sa onye akakra omma time kakra na to be gum na me nto kakra me ni wa mo ato aso na de na mo ye nanse obato mo hu ni senka e sa wutu ni se no wa anto ni sa na abeto re o se cho onye no to na wolman se na aburo sa anya kura sesi kwan ho wona anya fofora obesie ba kwan ho asase no de anya ode pato wodi mo go ni se dan papa bi pa na si adum aye nua de pa wobetimi abu agu aye gi se ugo unu fie wura no ye mu budan nwu sa dan ase ha bie na ha nyefe enti metimi aye ni mu yo fitia na obubu enti mo amfa afadwom to amu mi samre wa na kwan amu de nam so no anya kra ni ahoden abrante bo atome dwom be na and da bi odum ba ko no wotu no reggae no atu no slow no atu wana nze bra ni no ni mutu na ade book na e tura na sa bra and yes sir ba na ho ya me fede nti wonu so otu o ya ade de ana ne ne de and first one out of 4 first one I hear us obedan na ka ho yes sir for na first one ma ka ko be mi di na kiso Mama papa ma mbusao sisi yem se yesi afina aba na yedi ene se ye tu ani ahwe nyema ekoso owiasa nka minise nka ne kra ye baby e be fre wo baby bosho bi anase bi so na yesi nyina ye ntine fi sanse ya bi aba sinse nyina ye ko mama akofa nsem bebraba yaken nyina gudem obi wo honom a ote ho ose me boa me ho for 2 weeks no so say adne bia na ye biem ya no so na gisa yakọ ba bia ye biem ko nti me ye ne den akofa adwudwum bebraba ene manya wa ha den asem na betimi aka fa lockdown yi ho ene sene ye besi atoto enema yi ene so ochina se lockdown yi kura free ho a ye betimi atoto enema yi a se bisa ba ye nimbie wa ye ntina senka se me hu yanka me ye se me hu yanka me ye se onua bi to dwuma se me hu yanko na so na akachi no kwasem se COVID-19 ene ye ne lockdown ne brother pani o mde abet company fu agufi adisua wo musin se teacher achira wade from class 1 to university nyasam keto obi asua de obi ara asua de enti dia me pesa me kan se eya adesua ma Yesu ma ye eba mpofri mu se wo benya kwan asiesie wo ho pa wie ahwe sika asebase ye na bosumi nsia wo betimi adie ho ahoboabo de menyi ni se obi ye empo se no obi wo sika edoso so betimi adi na bosumi nsia na sa wo ka che se ye dadem ba ya bosumi mieni na nkan wo ne na wo nko na wodi sika no se wo nko a wodi di a ebetimi ason bi se waye wadwene se me wo 6,000 na daho adabia akura ye di 50 Ghana na 100 Ghana akura be fa busum mienu na emom enam se ani nipa dom na ehia na se ye hwe nipa bebre no na ya boaboa ye nuanti ne de nka beso na awotwe na ebetimi aso na mienu pefi se esa wodwene afoforo enna lockdown yi so abai no ye bu akonta se enen na nyarewa nti aban se ye nyina ye ntene fi sanya yare na ebuo na nipadua na nkasa kretọ da bibi nti doctor timi ka se dafa akọ wintimi nkwa adwuma enti nkade wabo anu asie na mu na wo ba bedidi afi enti mi wonuano mama bi a wo mo asem so wo mu ni sika ade ache so yen ekene ebenya bi ye ni sika ade ache so me fafo na no ma from zabra na wo wakakra na ade ache so obedi enu ade no wudi ni nyina so mpede ade ache so efri se na ye nim se bre wo hoda me pa cho eno no ebre ni hoda bibi ama emra mfiri baabi ama kora ni padua na esese duru baabi a
wutimi ji wa home a na de wabra to ho no mu na ese wudidi fi wa bibi amma wanto wo say yare ana say yankasa tena fa akompo a enyini brebeba enyini no de enya na awatwe mienu ne yebekasa tena fie no wa start a wunyini ne de wudi sie ye na mu na wobedi de afi enti bibia na say mistakes ayaye bia no yesu ade afiri ho ne yetoto ye ne emayiye ena sa anyare wo ya aben senya asutie kakra na omampani nso tie se wontoto bodam no ono nso ye ya enkanyarwa ebeba bewura ye man mu doso ono atie ena watoto bodam nti ono onyamfaso bi amfiri amamuo no ye nkade mfaso bre no enti saa na wonso wo fie no wonso to wo ba bi mu wonso to wo boda bi mu boda na wo to ono ye wo bro no ba bia nka wutimi nanti koduro na wintimi nanti no hwanu wunya ba bia na police fo na soldiers beba begina aka tro se ensia ba wankasa hu ne se aha emwa me na wanya nkwa yare ne yensan yade social distance sa ye ka no nyina no se yete ase se ye ne yenua no entem beteti obi nim de yare bi wono so ye gi obi adi nti enim de ode ba ye pa enti suro me ma me nsuro na yenyi ntum se nya wo na opesa wo de ye me na nam mfra me mu nti ebetimi aba me ho no ye niam a se ye dwene ho na sade be ya ache bia ebe okro ye nsa na de sanitizer sa ye nsa eno nso so ehun hia se ya anya ne sa na ko de se ma horo me nsa anopa na me ma ye den nye fie ha na me nam me na hohoro ni ade a se ya wo nko na wuwu a ansa na ba wu sa ye na aka ayere no ma ene de oni woni ne table no so nti do yonko do ho na do yonko na ye nyina ye moa ye ho ya ya bre nyina mom ye nhya ne nso e ka hodo aban ye bo no we ho nyina no se ye ne titi bi ho ne ebu nkunta na ye de ensa agu yeti no na nuane a ye che yi se sa da fie busumi mienu kan wo susu se o man ni sika da ye be sha kire wo se da so da ho e se ye nya no ye hu ne se free education na se bibia betimi akoso agisi e wo sika da ho yare ne mese yi sika no kra na school fee de no kra bi nyi sika na ne ya yare abese ni che se yenya so ye boa ye ho ne ye boa aban no na yare etwam a oman ni sikasem ankofom enti ye ne ma ehun hia na ye hwe ye hu ye ni yenya nkwa na ye tena se na ye de ye ni hunu de nyame be ye no kre say ya ye ba ye nipa bebre akasa etufo so odie ya o kan say aye say wonyam meeting no me am tom say me coffee kra me mpia bio me do get no me mpia bio ebuza for mesra won so fatu wonfo na se ne mama aka no ye nyina ye nhye ye fie men kwone na obetimi soye no ato dokono se me de kwone na mkro me se pam nkrofo a okohwe se pam kwan okoye den wo ho yesre ye mo aban no so ntimi mo aye mama ansa na meja wo ho no mesra wo afutuo bi a ode betu so what you bebre ye nkomo nyina ye afutuo but ebia bisa do akoma so apesa oka e de tu amanfofo e kan de kire nkrofo bia e wo akoma so bia de dama akoma so sese ya ye de ye wo mu sese ye de bi ma me ni bi ye onuado na nya kwambo ne so ebre yi na sese ye kire ye ndo no kwasem se mesua de wom enye wo bi a wo ohia bibi wo ho nkunti na mama me hu se ewie yase ye nam wona anoma ntu a wogina ho wona wansore dakora wo madidie no edo so sene wona wo bi enti se ye kosokora dadam a ede atete ye kese na ye nkwanti ezese sikani tena fie se ohia ni tena fie na se ye ma wo hia nti wo bi pie kwa abonten no kofa ba kakra wanya no wodi beto wo sikani ho ade na wodi sika na ebrew bra yare ye ne ka ho fi se wo hia ni nti wana ti baby okope free ya wodi beto wo sikani na ade no wodi ajapade ni bi ebrew adan ne ye mwa ye nuanom na ye nyina ye ntena fie emmom enti bo betena fie abom de ade wudie na esa wo ma ne bi eto da nyame ho kronkran kasa de obi ho doto ya akoma so na ya adwene se ehu nhia mesrew de mi nsua ne se obi kura timi fra wo chia wo wutie call no wie ya na wate nkasa nyanchi ehu eye bibi nti na o chia wo se obi ya wo sa ya wo te nka na sori ya ne bo moden bibi kakra wo benya abema wo nua bibia no lockdown witwam a o hira nyame a obehira wo nso aka ho enti yenyi yem ye hu se yenuanum bebre ye bi eda social media nyame nhira mo se mo ye sa adoye na minim se
wana woye won dia onna na di nso edoso nye nipa nyina na etimi saa nemu ni ayasra ne se ni awatimi ayama nipa nyina ehu no ontonkoso nye ni onye ebi ne di obi aya a wahunu no enhye ni nkran na ono nso nkoye bi wopasa wo ye wodi esi a ni nyina awie ni nyame a otua ka no obetua ye ka hwe obro no nso fo hwe wabusua hwe wasore mma hwe obi a nyame de ne beto okoma so hwe de wo ben wo sade wa ho oden tie no se wudidi pa ya kai se wunu e bi ne di se wupia bonten kakra na obi twam na wugina wo kwan ano mpo a de wo hwe nanim akom di no wo hwe wo behu na ye ne good na nyame nso be ye wo good ye mpesa me kan na se ye ntena fie wate ye tena fie a ye be pie ntem ya ntena fie di a ene anhwe aka fie kra be ba be ka ho because ye ka se ye ntena ne ye ntena de a sa ban na me ye da ntem na asem bia mfa na asem nko because me tifie medi mra no so na so so bakwa akofa aba na se ka se nyina na asem bia na asem nko ye ho to yan na ye pie abo asem bia ni ho opesi ye pie ntem a hyefie ntem na aboa ma ye pie ntem nyame hira obia meda etiefo ne ahwefo nyina ase Mama Esther madofo a mudi machi da bia meda mo ase wo do ne afutuo ene se de edi bibi to social media musi eka ho asem hye ye nkran na mo boy abaso edi nyame da mo nyina ase mo nkoso mfa mpa bo nta ya chi ya akoma so mpa ye ne ya disrede ne se erade be ma ya gina ye mudiem na ye ni mu hwamo magidi a mo anya ama ye no emra ase bitumi nuanom adwomtofo bia nyame nam ne so kasa kire wiase efo se mo de mo miemfa ye were nhye erade mu na erade na abehu ye mobo na odi ye druke na bo sha asase no so nyame hira obia amen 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 oka social media social media handles and I said me say ngofo bebre critic bi wo angasa de ne de hen de wonim se ye ya ma wana se wo ye ho adwuma ye de hen YouTube na ai Mama Esther TV Mama Esther TV Mama Esther open Mama Esther anyoma ne nyina e wo hono moko YouTube Mama Esther TV e wo hono ma ne nyom ne bibia e wo hono bia wo okay obusia for e de asedam wo bia se wonya bre na watena se ahwe dwumade mama me ba ani mo me hu se stores bi Mama onema oye se bi obi pese obefa na akoye bibi na onema oye no se bi ni sen yo obi pese ofa me ye bibi mana o pese ye pam wade ma wa Mama Esther ye wa adwuma ye fo a ye pam onema bebre ni wana osua adwuma ena meka se yesiesie ayefro ebre kro na nso dan a ye te asase isu nyam na meka nipa tawu na unu se obi ha wawu ade we be da no kra otimi se funu no kra wa ye mobo ohun ebi so otimi de da no bo so mo mbewura ho nyina se wo baka so wo sori nya de obetimi asori abetena asase isu na mum ya de da no ma wono a wawu okura se na ni da ho a enko bebo ne nsema ma na chi taifo no eno so ba Mama Esther ho no ma ye kuo no company ni niema bebre wo mu a wo ya ye fra ye beboa wa ye waduane ya bibia wonya yi a ye wo live band ye bebo ye beba besa ye undertaking kama ma even wo pesa ba bia ye sie wu nipa no kra no ye kwaye ne kama ma wa ye ba ye ne kama ma so obi fufuro wu na abusuafo ni durasi ye ho no abo nso mo gya wa mu furu no hwe ba bia ye de da papa ba ko no ye sie no ni nyina ne ma papa we ewe mu na afei enche bia kakra ye batu ye nsafre ye nuanom asujafo a wo mo aware pen na aware no egu ye ba hwehwehwehwe mo ahwe ne nti aware no egu ye ba bia mfomso wo sesese ye koka ho asem na eye yi a afutuo bia ye de bema ene obi nso ho no mo a waye na adwene sa asem bia ba ma na oba de ye no nti aware na egu na nso ye nkasa da eno no emwa akwala na oda nche mo no wonim se mo kon mo mfa mo musi obi a mesae no penifo se asono mienu kun okwa ya ase a eho sensan na ne ho kyere no ye pamcho ni nyina ye behwe kwan ne de atoto meka sa waresem ahodo bebre de nyame nam ye nso e de aba mo tie nyina echi no ye behwe da nkasa ne mo atena na enche Mama Esther Foundation ye botaye a ye de ye saade ne nyina ne se me onyame de to me koma so se me hwe ma me fo a wo mo anyini ebinum mma ensam baabi ma omo mama no ate awo nka se papa no nso ate nyinti owo ye nka bi so mma nsam amma bia maame de mabro ye saa ekọ wowuo mu da bi ye pese ya kyekere ya maame no were wona aho kyere nti obi aba wo mba yie basa no
ni nyina ye won ho adwuma se benya baabi ma wo mo atena ni enya bi no mo behwe wo mo hwe TV anu mo didi anopa wi ani anwumre no mo gye wo mani aso obi nkwa na ye 70 kro betimi ye di 80 e wa setena papa we ni me bocha ye ne madwene enti me abura no so ne ade beto ho a na adofo mo ta Mama Esther nyina mo aboa na ya hwe ye maame no na nhira mo be hira ye no me gidi sa wa contribute bi no nyame e be hira wo ye bocha ye si ye ni so do so kakra de awurade de bedum ye bia no ye beye Mama nyame hira pa se obi pese o frɛ na ebia wonya obaware na so obe o pa futuo bi ni we a eno so adwuma ho contact be na ho no mo betimi afresi so obia wadi kan we ye seed bia e numbers nyina agu so se wini nso a number no ye 0279 564 004 0279 564 004 number foforo bio so no ye 0244 25 2321 0244 252321 if I chop I could be meet the account. If I can 0243 432 111 0243 432 111. Okay. Bansa o freni nyina nsabe kan na menhira mo. Okay. Abusia ya da ase bebre. Ohia Mama Esther na waye bibia enema obbo so se ne dwumaku omo eye ni nyina ofre numbers oboya obeti omunka na omatimi abebuya ya chia Mr. Du Justice so mama mecha ne pa mecha me ye adwumu bro 20 years ni waye me videos sa okaseti wani makata okaseti ni makata onso abrami hu ba wakura me mu abedru sa bro Du Justice nyame nhira Master Du of baby friend Master Du onso so open me video bi na your file frame ya me de no be ma okay onso ye videos nti abusia for ya damase bebre so waje me na watena se ahwe no Mama Esther nkomo next time bia no meaning some Mama Esther TV ewo YouTube ide enema wo se wabbo so obe yo start a ukọ no ma obenya bi na onso awaye mafuto ni we nyina wonya ochefa wo mepem ye be se hia ye do ase bebre bye bye.